Yɛda mo nyinaa sɛ sɛ berɛ no do nyina mo nya adagye na mo hwɛ ɛnɛ so yɛda foforɔ twe da mpo Nyankopɔn ɛde amai ɛno nti yɛatena sɛ yɛde deɛ ɛkɔ so yɛde bɛsom nananom nsɛm ɛne yɛde ba bɛsom mo ɛno ada na ɛwɔ Asantehene ɛde yɛ okude na ɛno a ɛyɛ okude nti ne ɛyɛ ade yawo nti ne adwuma ɛwɔ mu no ɛdɔɔso sɛ ɛyɛ okude ɛdeɛ no ɛnɛ ɛwɔ Asantehene tena sɛ no a wɔdi ade no na ne mma ne ne nuanom pii na sebie so sebie nyaado omo ne bedi ewukude no na asem Manso man hene eye barima kwame enchi otoso edu enan na woni Euro Asantehene bedi ade na kamya yese ne nsem a wo kan nyina kyerɛ sɛ eni bo ekotire enu nti 1844 bonda won sanye a wo mode pra ebe ye hye ebe da Asante ene mfimfim mantemu no eno ene ma won kodi mfimfim mantemu na be wo mafuru mahye ene bebi wo mo wankasa ne de no mu firi ankasa ne de wo mo firi Asante eno nti ohun se eba wonchi esa sesa nkofa wo hoi ye nchiri eno nti nra wone eye berima a woye Assin Manso hene man hene na wonu se bi osan se benya woni Euro kotoko hene ebedi ade na de odi nanimu ene no ebaaye no eye se bi osan se benya wo hene ba asampon hene na ohene ba wusu kokko edi nanim no wona no ebaaye ye ka Assin Manso a Assin Manso de slave trader na se enkwato hudwa no se ye ka ho asama ye yifiri mu a enyeye esan se honom na se bi slave market no na hon na nadwa no ekoso ye pa na nsem mu wode mayade nsem betu dwa ka bebia na edwade ne ekoso no se bi oson se bi nyado won koto enkoa no ewo salga marketa na salga dwa kase mu na hon no moton enkoa no omodo omo efemu a ebi wu kwan so na won so mu befo mu tedidi mu aba bedru eya Assin mo Assin kro no ewo eye Kumase ne mfimfim mantemu kwantempon so eho ne wo to muduru hono mo a eho no mu gina na afen so ye dware wo madware ye twato a ye fe na ye last bath no na ye dware wo wie a ansa na mo yi de won ho odene ene won wo asabi de obi apese wo tono no won aton wo mo ewo hono mo eno nti Assin Manso eho abakosem ne sabi so sabi nyaado eye nkwato ho dwadie no se nne ne nyina no ye kɔ baabia sabi ye ton koa bebi dwade ye ene omo last bath enso omo dwade wo mu de eduru hɔ no mu sa hade wo kɔ onsa ma biom ne ninara e wa Assin Manso sabi so sabi nyaado omo nchi pa ene Asante a eno nti enne wo mo asaba wo nchi bie mu na ka me sa ade kye ade sa no wo makamu no ba na omo ba na nsem mu ana rara ba ye rara kɔ ya kye rara frequent na se ene okokɔbɔ ne sesen ewo wuti mantem mu sese rara sa ba bi mu ene ye so de ye no ye hu se eye Assin Manso nso aba sanso na boma enso so aba na ka me asa Asante se de Euro Asantehene e kan ye wo ne nsemu se be mfie mienu anase mfie miensa nie se ba waba no enkura asebie so nsebie nyado wode kyekere na Asanteman a wakwasa apabiwo no obehwe se nkuru ni nyinara ebesa abafie enu nti se ye ka abakosem ne ye ka Asante abakosem a ewum se praso na eche Asante ene mfimfim mantemu na amamre ne amane kwanso no ya babia sebi wofuru mahye no ehye bia ntimi ni obeyi ebetimi yi wofuru mu bebi wofuru mahye no ho no wofuru mahye enu nti se we yanhwe babia rawra we ene babia eye Assin Manso we na nke be kasa nka so ma Assin Manso ebe mponsen rawra na enso nam se rawra na chi ene ne muade nyinara eye Asante de ya nti no okoye no osan ba ne nchi bie mu a yewura emfie aduonu ma fidida no committee oteye na rawra mpanyufo eka ho ebie ye committee oteye na da sebre dwaben hene sechere hene na wo ye dwamtene ni edema 25th anniversary committee no na rawra mpanyufo nso eka ho bi enu nti se ne se Assin Manso aba sabi enya asem foforo
eya dia se bi yero Asantehene akade ato ho dada ne nsem nyina so ya na ye ntam esanze waka woyo enu nti no se de waba o hyase kyekere na Asanteman abasahare so abakosemu no ensem a abakosemu kruchire gu nkrata so kyese Asante eman no eya eman a ekyekere ntem abasahare so trend temu na saso bi emada esanse 1701 ena sevieson se benyado opem so setu ene nadamfo prekope obirikonfo konfa no che won sebi womo etu de nkyiraman no guye no motu de nkyiraman no guye na nya asem ketewa eno nti womo so de ye no omo hu sese so omo ko na omo trese de be ya de nkyiraman no sa meto nhye omo so biem eno nti omo ko tretre ye sebi so se benyado edi akaman ni nyina be hye won eyemu ansa na broni ese so de aba na akaman no so kwakɔhye broni achi na womo ko edetete womo ho kakaka kokopum se akaman no duduo nyina efiri mu eno nti se nne sa Asante ka se omo kane no na Asante tre ekɔ ba bia Burkina Faso eye Côte d'Ivoire na Asante tre duru ho Asante tre duru Benin ananse ye yero Asantehene kɔ ho ma kane ne from eye da homefo no asese ye from Benin no kane na ho dia ne ye frɛ ho no mo no ne ye frɛ Ghana sikampo ano no na Benin so Nigeria ho no ne ye frɛ ho no so eye slave coast na kyese ho no nkwato ho dwadie ne de na ya ade a wo mutu ho ana mo papa na se eye ade a no mo ne je ho enu nti no se na se ye ka Asanteman so ye ka Ghana bakosem ne kwan ye fa so ye nananom ye beto wo mo nkwado mo kwa eye amkrofo amanso a ye ka ye nyi eye Asanteman so mfiri mu no e ka ko kamya ye se Ghana hanom de ya bakosem bi eni ho a ye beka e wo maimu a se ka efa enkwato ho dwadie se efa entokwa ko ahodo mu e ka henie mutumi e ka henie mu prepreyo e ka kase ni tumi dia na kamya sase yi Asante firi mu a enye ye asa Ghana bakosem no Asante aye se bi kokrumoti wonamu a kopem se ebesi eno nti ye hwe animu se won wa kanyina nso so ebesa abafie esanse yero Asantehene nanum asem eye oja woka asem a sebi wonim sedi nti a woka no ena sedi wosika no eye anasa na ye ana ete eno nti Asanteman so ye mamakwa aba se mo nso so masa abafie bi mu omo maka eche no nso so doso de beto fam bia no so ye de bebre mo omo mbesa abachire no ene doso midin ede maame fuze otwede mpo Nyankopon ya adoma ebihia makram Asanteman Manso Assin c'est Manso maybe a joke. I know so now. Sana Mutu no and then no passing and I'm about to sleep. But say I'm Mutu or 2 years, no for 2 years. Or also I want to be since now, also to us. But and I won't chief. I am simply Asanteman so. Maybe they will come about with now and then offer you or what you Musana morning. That's what that's now and see and then over no need about the there. Now you will be on Aroma or not. What's up with Asanteman so many. What did Adama? The soul of to go far and probably go to number to do some local after the boy. I break out the boy. Adama, that's it. How would they go for but I was saying, don't know you of Fano. Was that higher than the cheap every? So we were once a while, a child and then a puzzle. So then the Roma said, oh, with the Roma there, one of the group, come on, the touching. The tree was up to the child, talk with the cheap one back, all the sweetie, I don't know. Until they offer to our child. No. Madame, I saw by the including pencil and whiskey, so pencil. So by us now I really get there. Then to that Henderson, then to other room. Oh, what the children? But they don't chill.
Children. So, one of them. Now, so you are meeting that. Son said, you are children and I'm a quay. Now, the not being my you buy a meeting, I'm a mabucho. It's on an unusual conflict. Someone said, "No, so you want to know." I didn't know. Your children who are the woman to come to the work session. For so several people, you know, a friend of there's all you said, we set my own shadow. Maybe big. Then we'll be there, whatever. You're my cover. Ah, jam ko ni la aso. Aso la tu masi. Etie. Wadaro. Etie. That's your group. Joe. Yeah. Ko ni la tu maso. Ko bari no mo wala ka ha. O wa ko ko mo ni bi na mo ba. O de paso. So that's. Mas podemos dizer agora.